Mebusem tia dionu. Nsa ye ofedifo. Nsade ye ntokwapeni. Na obiara otomontentan no nimnyansa. Ohini huhu ti se jata mu bom. Die oyino abufuo no ye ne kra bone. Eye obarima animonyam se otwe ne ho firi oham mu. Na ajimfo de wo pentokwa. Awonti okwadwofo mfuntum. Twabre mu obahwehwe biribi nso orinya hwee. Obarima akomam agina tuo te se nsu a emudo. Nso de wo nhunu mu besa. Nipa bebre ka won ara adoyeye. Na obarima nokwafo de hwan na obehu no. Otini ni a onam ne peye mu. Obehira ne ma wonachi. Ohene a wote asenie adwaso de nani wa huhu bone nyina so. Hwan na obeka se mate no makoma mu. Me ho afie afiri me bone ho. Abramo ahodo, susukudo ahodo. Ni mienu nyina ye awurade achiwade. Abofra mpo wode ne yoy na ehu no. Sa na de yo be yie na atene. Aso a ete ne aniwa ehunu. Awurade na oyo ni mienu nyina. Mpena na wani hia. Bue wani na aduane be mewo. Enye sa odetofo sie ne no. Na odane ne ho kwa na orehoahoa ne ho. Sika wo ho na hwene papi wo ho. Na nimde ano ye adwene a ne bo ye den. Die odi ohwa aginamu no fa ne ntoma. Na die odi onanani akaginamu no gina awoa. Aduane a wonam na ada asu nyaye obi de. Na so akire yi no musia ye nanumuma. Wode aginatuo na ematirimu pogina. Na fa atempa kikire osa. Die okiri di nsekro no yi ehuntasemadi. Enti mfa ho mmode otre nanumu. Die odubi na janene na no. Ne kanea bedum esum kabii mu. Awunyade a wapre ho anya no mfitiase no. Ekire renwie nhyira. Nkase mehye boni anamu. Twen Awurade na obeboa wo. Awurade achiwade ne abramo ahodo. Na nsisie nsania nso nye. Obarima anamo ntutuo firi Awurade. Na ebeye den na onipa behunu na akwan mu. Eye fidie ma onipa se obepentem aka se eye ade kronkron. Na obehye bo ansa na wabisabisa mu. Ohene nyansafo hu abonefo so. Na wode tiase nam nan fa won so. Awurade kanea ne onipa ahome. Ehwe yam mpia mu hwe. Adoye ne nokra hwe ohene so. Na adoye so na adwatim. Mrantie animi onyam ne won ahoden. Na nkokora ahofe ne adwuno. Ma epratwi obone ho. Na ehwe hye ne yam pia mu.